Sɛ Collins di tractor sɛ ɛka sei a na waka kyerɛ wɔn sɛ let me put it on record. Me as a journalist, yɛka sɛ yɛnyi NPP foɔ mmeranteɛ mmiɛnsa a wɔyɛ vibrant wɔ Asante mantam mu a, they've been consistent from day one, always supporting government programs ɛne party no. Yɛbɔ party no ho dawuro a, meyɛ sure sɛ wɔbɛka kyerɛ nnipa no sɛ wontumi nyi Collins mfiri mu. Ɛn na now ayɛ yi Bawumia wobɛyɛ dɛ na wabɔ Bawumia Bawumia ho dawuro. Meba adɛn ɛyi ɛyi yɛwura ɛyi Bawumia obi si ma didi na tɛm da. Internal election I've supported Alan Kyerematen since 2005. Eduru baabi owura Kyerematen si ofiri party mu. Ɛhɔ a na meba abɔnten in fact that day a owura Kyerematen si ofiri party mu no I was on Joy FM. Sɛ I wish him well na mmom no me deɛ I still remain with the elephant symbol because through NPP ɛna me me ne ne nya nkitaho nti sɛ ɔkɔ deɛ a me me Kwame Owusu Amankwa deɛ mentumi ne ne nkɔ. It's on record sɛ wopɛ a mɛtumi afɔ wɛde na wabɔ voice bi. I'm aware you said that ɛndeɛ me a. Exactly eti no Kofi yɛ bɛto aba ɛdɛn sɛ ɛyi ɛyi ɔmo kɔkɔ yɛ Akwasi Konadu ma ne nkora no yɛ ɛyi posters ɛna wɔn de me eh, chief ala ahyɛ m'akyi na mesi wei no nya ɛnkɔ baabi a because the very people ada na biribi ana ade hyɛ Kwasi Konadu sɛ ɔyɛ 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 akora bɔne otie ɔyɛ akora bɔne sɛ ɔpanyin bɔne so deɛ because anytime bi ansɛmɔne no ɔno odi a na wapepa ne ho na wabɛkyɛ da ayɛ ne ho te sɛ deɛ can we be serious here wofrɛ obi mp so ayɛ awurade yesu dabi sɛ sɛ mekyɛn no wotie na kyɛ obi a na ɔyɛ mekyɛn no akwala ɛna akonnwa no a wɔte so no so matena so da deɛ wɔ mu ne sɛ na sɛ wokyɛ obi a ɔnkyerɛ sɛ ɔyɛ akwala ɛna wofrɛ a mekyerɛ whole sɛ member of parliament for a wo your boss o woyɛ wo member of parliament wofrɛ sɛ ɔyɛ akwala wanka ne yie mesrɛ wo. Ne senior ne me ne senior ne me once a soldier always a soldier ne senior ne me in fact uh, ne senior ne me Ɛno deɛ ɛba ɛba ɛyi ɛ amayɔsɛm mu ɛba parliament a mekɔ hɔ gya no. Na mmom no deɛ mepɛ sɛ meka ne sɛ ɛduru baabi a wɔn ma politics no yɛ tan. Wo nua no on record obiara gye to mu sɛ ɔse ɔne NPP na ɛnam. Me meyɛ nipa bi a Kofi wonim ɛɛ sɛbi Nyame ma makokoduro soronko wɔ nneɛma bi ho. Mensuro nnipa anim kasa. Ɛna meyɛ nipa baako nso so a, sɛ meka se A a, A, meka se B a, B. Wote deɛ mekyerɛ no? Sɛ nnɛ obi bɛka sɛ seesei communication no mu adwo. Nti obiara tumi ka bi. Na wo Kofi wote kurom ha a na yɛn mu bi yɛ program da biara no a, na military police bɛfa yɛ kɔ fie no. That time Ash FM. Me started from Otec FM 2001. A mayɛ party ma in fact I've communicated for NPP for more than 2 decades. Nti me deɛ mayɛ m'afa mu deɛ party foɔ no ma menka deɛ nti a me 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 kɔfaa forms ɛne sɛ party foɔ no ankasa delegates no ɛne party foɔ no a wɔn wɔ Manhyia North no yɛnu yɛn ho syndrome no a ɛda hɔ. Adɛn, Sanko no, me na mekɔkyerɛw Sanko. Wɔn anu wɔn ho. Wɔn ankasa na ɛkraftee ɛyɛ Sankofa Collins Owusu Amankwah, S-A-N-C-O-A, Sanko. And I was shocked. Meka kyerɛ onipa a, ah, mmeranteɛ a wɔn ankasa kɔkɔ yɛɛ draft ɛkɔfaa me forms a. Na ɔbisa sɛ, na wɔn koraa no, wɔn nya sika hene na wɔn de kɔ yɛɛ saa adeɛ no de ma me? Because wɔn tena ase a na wɔn ahunu sɛ yɛn nua no, sɛ yɛanyi no ansi fam a, nka Manhyia North ɛkɔ far. I see. Nti woyɛ We are not interested in celebrating mediocrity. Nti woyɛ convinced sɛ wobɛwin? Na obi kɔ kasa, obi kɔ obi one once a while ɔkasa baako wɔ parliament a. Mmra ne yɛyɛ wɔ mmarahyɛbadwam no, bisa majority leader sɛ ɛba budget debate a, yɛde ɛnyɛ estimate na ne yɛyɛ o. Budget system debate ɛba specific sectors a, ne yɛyi yɛn ne yɛkasa. Ɛnyɛ ɛno nko a. Yɛfiri parliament a yɛsan ba bɛyɛ adwuma mainstream. Sɛbi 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 sɛbi. 2020 general elections. Na meyɛ secretary to security subcommittee. On the elections day, mumisa chairman wontumi bisa Andy mo role a yɛ a me play on any elections day. Ebia saa akwanya a menya ne bi a nimdeɛ bi a wɔhunu sɛ region no ɛduru baabi na sɛ yɛkɔ elections a yɛhia brains bi a adɛn na yɛ a na menkɔtena akyiri adɛn na wɔfrɛ me sɛ Collins bɛyɛ wei abcd wei a operations ne saa nneɛma no adɛn a menkɔtena akyiri mm. So because me party no sɛbi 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 wotwa me wedeɛ no a wobɛhunu NPP mogya no ebi Okay. sɛ ɛba. Collins, I need to wrap up here. Yɛmpɛ time ne yɛntra so studio. But you are convinced sɛ ɔbɛwini, nyɛ saa? Very well, I'm more convinced because mayɛ adwuma. Okay. Na menim sɛ partyfoɔ no ɔmo ɛnyɛ no adidi prɛko. Meda ase. Collins Owusu Amankwah ɛyɛ former member of parliament de ma Manhyia North constituency ɛna ɛnɛ yi wasan fa fam so ɔkɔ biem.